show mo wakomasi ha. Why? Abusi nyane asuma kwarcha. So wase me the message so sha ase o. Wo se wo brothers mienu na etu kwan. Na o mu tu kwan free here ba hen. Afrito akọ Accra. Abusi nyane fie. Okay. Na so mu free Togo ba Ghana enkran. Abusi nyane fie. Abusi nyane efre o mu. O mu mienu no de abudien. Mo brother de wode Abulai. O bra ne de Abdullahi. Na afi. Ne damfo no so de Adama Courage. Adama Courage. Omu mienu na free Togo so omo ba Ghana nkran. Okay. Yedi nkombo sa ama omu kwaduru papa no fie. Papa ben a. Papa no abusi nyone. Okay. Omu kwaduru ne fie no. Me bla phone so me na abusi nyone krampo kasa sa de no. Na ya 13 April 2022. Yedi nkombo yue no. Wase me brother no. Omu ba duru ne fie. Nti omu ba duru ne fie no. Nti omo din kombo kakra nti me twan me twan more than 10 minutes me sa frɛ me bla number enko me frɛ ne damfo Adama Courage number enko ade chia me masori Togo Nicholas Asante so on town count ji se wo tien ma ne te why mati wo de nsom ka se beba masori akọ Accra semba kwa akoye nhwehwemu se abanise na omumienu nyina omu phones adum sade na me sa hu story bi se omokum nimpa wa Accra omokoyi no afre enyo uhu story bi se ye kunipa bi e wa Accra satan na wo Togo ho na mu wakwam na wonam kwam mu ba Ghana okay tina se unyanum de mu di kan jawo okay me ba mo ko hu nsusu a ya Adama Courage de menian de abusi nwane afre o mu no ya o mu no mbaako na se unyanum mienu na omo ba no emu baako e na wawu a wo beto so no ana na hu oteye no se na wawu no okay ya hu baako body de de aka no ya hu no body. Okay. Wa wunyanu mienu. Nti na ese me pese me hu se omu mienu no. Omu mienu awu. Ana se ba ko pe na awu na wu ne body. Omu mienu awu. Na mu ba ko ka ho de wa hu ne body. Ya hu ne body. Okay. Omachi me kwaro podi. Omachi papa no. Ne bodyguard nyina omachi number 5. Sisia. Na omu sama omu nyina ben. Sisia menti humfonyi na etwa guyi mama ya mesro san fato so na manhunu bunua na wosi wuhunu ye no on na awu a wo sha anwea mu enti na esa obaako oka ho de gwanhu ne body na mom wawu na odi afri Togo abedan ye tie wo ka sei ya chumu a na wo sama wo be ya chumu a na wo sama wo be isi amenim asem no de akọ ayedi minti nhwie na se asem ni si ye na posifo che wonu mu edi sa aboni yi omo che omo ana omo mama omo be no omo kọ omo achi omo akọpem nimpa 5 asem ni si ye di mfie sen 3 years no 3 years aba e na monte ho hwe esi ye de na abusuafo ka ne fie abusuafo onipa omo kum onipa de so we ya hwie mu sisi aye de ya hu ahundim bia ntina me se me de ba se mo hwe se mboa bi o hanom asem ne ba e wadi kan de adan obi sempo ba Ghana wudi kan de dan obi se wo moa wo se wo mboa why na de dan no Ghana ha okay wo de dan Foster ne hwan okay wo de kekan wasem a ba bi a obeja ne mu no me ye sure so nso beboa wo se me ka se we ye hwan ya de odamfonyin so no na omodi kai chi no de omodi kan chi no na o kan wudifo ne ho ana okay na unwia mepamcho ni nwia na wawu no nka mo benya ne before picture me ya hwese ne na ositie ansa ne ye ku no ma wabeda anwia ni mu no bibia sa ni ho mesra mo mfa nto so ne ye hunu ni nwia ne se ne na ositie ansa na
oba no nti awudifo ne baako na woda so yi aha be pese me hu se unsa na me busa se wo baaye no se obehunu se nipa bone se mbi se yasi no ehemfo na wo sere wo mmoa se wo mmoa wo because asama edi 3 years de enye se bia wo fiti ya na de ba afie ha na se asem no kodi court aha se mko koda na omutu seda enti wo baaye se ye mmoa na mpanyifo nte asem ni mu na ommoa wo okay mense wadaje ye momodia aha nti ma unua no metena se ma first entrance no nka asem ni ye nem se enkomo na ani mi di na etwitwa sisi wada roma aha medase ya nti na se unua no sei na wote pepepe enipa mu a woni dem nya abotre enipa mu a woni dem ya wakra fie se wo free Togo abagana memfa wonkwa akire wono mo bagana na omse omo ba be ye den abusinyo na efra omo sei omo mbra ne fie edi ususu se abusinyo ri o se hwan no na eku nana onu na ekunu anya te se mesusu waka si ni pain first time amintie we yo papa asemi hu inframan yeso na aye mu interpreter ya obetimi aka si ni pise na sitie Papa mamena wase na menchia ahwefo ne etiefo asemi said abrantie no wabo asem no tofasa no emu dopa na emom twi kasa no enya ne kasa ntina emse wagu na brimsa no o kasa no o kan se onyane ntie se yaka ne news na otika mu free Togo a oba na wafre ni nuen a onya o kire mu se ni nuane no ni di nkomo afri Togo ko si se Obaa Abusinyoni a wabo ne din na se din ne Abusinyoni okay din no na obetru fie ho no oji phone no ene abu kasai ene o mu eka hu nyina asese aposifo achi omu no oni omu nyina kasa baako asese adanse abetodwa aposifo ahwehwemu ama abetodwa se ampa se de all kan no ye fa bibi itemize evidence eno no show say ampa brantie ene omu a kasai no ekasai ifri ho kono wa antini nuane nka biu okay na ifri ho kono na yensu enya ne ntie se awudifuo bi edo obi abehye aginkotoku eno na ma me yes a news na aginkotoku ye Ghana ha enkrankwan so aginkotoku Ghana ha ti ye no asam ne tram ye ma unsu ana I am a reho asam ni nisio na atata me no ba kafra nisio atata I am a reho kafra so kum nipa na wo de ne hye anwem koto ne twene sebe aboa bi wona wo ka asem no enti sei na case ni tie sei na ti omu free abrantie no de ne ba enya aginkotoko no mbeku okay omu ku no amasama okay eno mo de ne to anwea ka mo de anwea gu so okay na Abusinyoni ni ofie fufuro bi o aginkotoko nya botre senka anwea ka ekwa ye fi so wo de anwea na ekọ nanso na nipa fra anwea ka anim fra anwea ensam so kọ so enko so da enti no abribia no omu se obekọ wa anadwo ena okosa aginkotoko ho nti o de onim se oye ne plot so adwuma obekọ no na anwea ono mu hwia na nipa hye obekọ no enti na esa anwea ka ahodo etwam ade bia yehu ma wonom kwan yehu dwane yehu doje no ebi wo ho ekwa nkokwa nipa hyehyem ensam so okwa so Ghana ha o mo ade sebi obeti se yesi custom for achi ebi a track bi o mo di koko ko ba bi behwem na atuo ubehwem na nubone udi ahyehyem ni nyina Ghana ha ya dan kro bi sofo esi nti wei no enipa bi atim potem ho pa no nso ehu na mom esanse bibi kakra wo mu nsem ni nti Mr. Aya ben Mike na ma me am say wo mu nsem ni nti no na kire se wo a wo ben o mu pa no ba wo ma me ne ye aduane ma ye wakasi bi ba se no ma fa waka wo nti ye no motua o ma bo wa no ti sa de no koso wa aginkotoku ho a na maami bi a ono so mu frɛ ne Davi wo yes sport wo sa
abusinyo ni fie a o si ni foforo okay ti maame ne de no onim ne ekoso bia ebra achi we mu na no so tu pia fa agyan a wodwane maame Davi ne ni a kire mu obani Davi no Obaa tan a obo abonefo abone so ti anokwa na eha adwen pa na abranti a friend si ase edusan bia ne no omu ekire no omu kire ne ma sesei enam anu omu tutu ye no so no ama ono so atumi akire na abusinyorio se hwan na oka na asem no oneda so ya na tutu ntuma obaga na ha wo ye fake currency wo tabi bagana nyabota se enka asem ne wa Ghana so nsem ukoso Mrs. Beatrice hwese obi free Togo wonya Ghana ni o dabi o wonya Santini watimi aba hanoma besua nyama bebre amene ye tutu ntum ono kura timi tutu bi e man krofo di na chief friend ohene kromo ampanyifo nsori o obi am sorry na nsen a o se fa di Igbo kina se de ani enti sika ne bi na gusuo yi we ye sika ye de ani ekuhu se ewo edan no a okum nipa na okohyem ye ne nyankomade dabi maame ya fa sanfa papa yi entomawura ifa ne to so mame because ensam a ye kan fa no wo se ye di ne ho adanse ewie ni ewie a de ne nwuma aguso abranti a wo hye blue na wo gina ne nchen no ni oye sojani a wajai wa resign e wo Togo na wono so aba Ghana na oni omu di sa adwuma e wo Ghana ha na ne o gina ne nsa benkum so no nso no ne right hand man pa no otunu watiem so se abusinyo ni nada wada wo se wa sorry no nam ha ho no nam saa de ogina ne nsa say we personal assistant no PA woni ne kon na krana enti nyankopon adom ya chi o mu ama sese de akoka de o hye blue ni soja ne nkon no de nyanya ne ntie se wa free o man yi mu nanso baby onam bia ne monitor o de yenka asem ni nyina emfu a enti sesi e no asem kakra kasei aba beto Sompa Nkomo pono so no edi ebe na Sompa Nkomo enye mfama mo Obaa pa Sompa fidie idie wo hwa abrantie baby a wo free Togo man mu woduru Ghana ha no de nani a kire Sompa ha no se fidie ne de nke doso nanso Obaa betoto na na o se Sompa no omo Togo ho nyina no omo tie nka Sompa nka ene na be di baby a ono nso anya ne ntie se ja ogidi ye se muka amanfo nso nsema wo ne se wahwere ni nua na komfie miensani ne se enipa no a ogidi se wo call police station mi amidi a kire ko bia posifo na si dia kire ne se adanse a omunomu wo so mu di boko adunu bibie nu e kire se abranti ne betimi nya mitie didim adanse ni na kire so nokore abusinyori no ne dom efise nipa o machi o mu nyina no we ba na obeka na asem we no obeka na asem anu mo de tutu ho a omu no se sa ankofo na adi boni ampa na se be ya attorney general e de na advice e be ba ama omotimi a boss ankofo ekọ adu yie e wa asendi bia no eno na ekọ mfie be mienu nie nanso sadie we ya eya na ekoso no hwe asem we me nka nkọ akiri sesei ye nyina enim sene Ghana esi afa yehu ena wona mawia kra na ohwehwe wachi wonim se nipa bonifuo bi mpo yeden edi wachi nipa a eyira enese ye bo bi mesena adebachi ubehunu na mu na akwakoto sanyama we nyina ekoso amena dum pempenso a nkrofo bi timi hyeda krafiri wo mo manmu eba Ghana etumi di tumi hye o mo nsem eti kuo bi etimi sesa Ghana fo ma ne bisa ka wono mu kuo ne ho makuo ne tre wono mo mfa nka nyame asem wono mo mfa mbecheche ne ama papa bi amfa mayen omo de omo ku ya nanso so ni nyina mu no eya yese mpanyimfo asem ye omo nya nhuni Obaa pa we de mi nwura mu kakra odi mfonyini bi to so sesi e a no hye blue abusinyoni we abranti wo sesa ne ho akese e friend Ibrahim Kayaba meba we na oka picture na we front man ho dia wo se we ye ne pie no asruwe na we West Africa most wanted wo Ghana ha man bebre na hia ahwehwe na achi no wo West Africa ha inde se wa Ghana eja ye modern say ya tensam ho ne yenso
ye monitor no oto mu ana me ya posifa sutira ono susu no ye nya no so ni mu ne wa bo adwuma oka omu a ono kwa na hwehwemu kire se oyire abranti nuade ahoma no kekere no pampi sa wei no kokoro we ya na ai Ibrahim Kayaba adwuma o ye no no Bembengo Ibrahim Kayaba ne dini pa no na ono na de ahoma no kekere abranti nua no a omo de idua no bo ne tirimu a omo de ne nya kwan koto ka no Foster ya na me we question bi ameta ebisa pa ya ameta ebisa se wonu ma edi awusei te said ye nipa onye robot onye AI na onye bibia wonu ma etimi nya sa akokoduro no de ahoma kekere ni nwia hwe ni nwia ni feeling boni tuo hwe ni nwia ni feeling de se kan wono no ya na omo fa nubone ya na omo ni kan na o hwe se de abanti a kekere ni da ho ne se wadwene mu da ho wo ye nipa udidi enom na wa wo nyonko nipa wakikire no ntimi nka no nya no hwe na wo de aba boni tirim boni yem hyene ne ya se onko di boni na on ne kra nkyere ne se onko bu obi ebi a onko twitu onko bo obi ontimi nye na wo hyene se onko ye sa ade no se wonye ye kan human being na you are not a human unitima bia unitima ba kokora na sa nipa ya odaso me kai se we ye kopie mu o Accra regional police headquarters na tie bufusem adan a o ka kire regional police ID say adan tina incentrate no o twa me video me twa the picture na anokwa makoma honhunu ya na nka me awose nka me pai se etu saa adan a na me ka kire nse wakum nipa kura wakum na wo ye twa picture keke na wo mpene se ne wo teneto wo sese nka me di dua bi denchi ukon pa o police car o kan sa apozi fo no ate sa o kan sa na ne anche wo se nka bi anka wo so atreten na police ni kura ka kire nse mfo kura na o ka kire me efiri se wo nipa de se ni kura watimi yakum na ye twa picture wo fere se ye de beto sese wakum nipa anokwa ensem bi ya me de asam na aba no nyokwasem se ya se woni unnuanom ono mu tukwan abagana na omo ba omo abehia kwanhia se nti nipa koro na nso so ofre omo no ono nso na adi nipa omo nyina awu wono ne wahene no meba aba no yasom mema mpanyimfo aka bi dia fa asemi hu but me point ba ko ne se Ghana yedru dabone emre ewom ayemre bone Ghana ni bia wote yen kasa abre enhwe ne ho yie because nkrofo bi ahye da free baabi ane ya ba betena abetreni ye mu bi nipa bi krampo anke ye Ghana fo anke ye nim bone mo ahye da abetreni yen se awudie ne yan kasa yen kunkum yen ho omumfonyi minim se wiase nyina ehunu no se ne yesitie minim se ye dan a feedback enso so be free baabi aye dan aba enti wonsam etwa to no fato na ye ma mpanyifo mrem na next case wo honom na Obaa pa no kwasem ne se Sompa mamemmo management na abaso na memmo wo a oti adwam one wabadwafo nyina memmo mabaso anopai na me frɛ attorney general na me ka kire ne se abrantie bi de na asem Sompa na efa wudie hu anokwasem wo se petitioner abrantie bribi atwam mo de ko ne nsankan me boss mpadin no honorable Dominic Ayeni ono ani minister of justice ogina so ka se anopa no an me man test me fa petition no en send no enne ya obedi hu djuma okay ani na se edin ne kura mpo de asem na duru baabi amaye ye de nyame ase se aba ne sa me nkoma em se ye twetwen ye no nso kura no me yo sure se producers no ebetimi edi hu djuma ebresem ne bi ombebo ama atiefo ene ahwefo ati ono ay confirm we dey me hu ne se wage atom yi de no ano no ne ehia ne se sesei no asem na ba beda dwan Ghana for one ye hwe ye hu yie sesei fake currency no omu twa nipa ba akun wono adili fake wono adi nipa dwa ekunkum nipa na esa ne ho nsem de bebre ntimpanyifo nhwe no mo nso ni mu mfa mayen na Mami Beatrice my any asemi ho nkomo e say Ghana na da ne de question am person de ma won say can it tete na nsem bi say
Minim say wani afi wafa. Na esi na emom no na radio ne. Na mpie. We no no na eni wonti na entampie ni sa. But awudie de eyetete asem. Eye normal. Say ne say anwea ka ekọ a obi hyem na anwea na ekọ. Ni nyina na bi wo hono. Na ne enim. Na yente. Fi say na radio ni TV no na enoso. Na ya radio ni TV na ba no. Na akwakoba ne say ese aye asemfofo but uno obi kura tifie kura no wotibi kum sa ne me nya na ewo ho na ya me dance pa na ene asem ye are ho na ansa na no pese be chia Mr. King Ray wo immigration for your mu kumase na ya wo mu tie so mpa nkom ye da wo no ma se papa ena wo mu nso so ani so adwuma ye a wonyini ni enso edie na bibia ya ye ena kura se ya nche ama mi o ye ma na ha pa samre minim so wo hwe ye sa enti no dwuma pa ya wonyini ni edie no wo mu ani eso enti wo mu tie ye ma ne meme nyina Kumasi immigration ya da mase pa na ya ene ewiase no aya ewo ho no tembia ne me kan se enipa wo gini die anaso obenwo wono no etumi di oboni aya wani enna asem ya wowura yi wo mu eken wo mu wo Togo enna papa yi a wodi beto so wa yeso ohini wo to ne nsa edi fresh ankrofo yi emienu so mo mra na omu ni ewu se enne ahokire ni wo hie ya abai obia epe adwuma bia yese be ya obetumi ahwe na busuafo na ne nsa nso akona no enti adwuma de na ekama na ade ba ko nso ne se enkrofo no tu kwa no ya menya accident wo kwan mu wo mu kodru apapa ya wo to amintime mo ne dini edini bo na edika eden pa na de ya shia din ne fiada friends wo hini a wo ti we se obi asoma ne ho so ano aba ha no wasi ne ho hini wo etidie na mpanyimfo ya afa ho sa enti obetu owura wo ni fie ema woni wo mu edi nkomo ema wonu so afre wo wura yi ema ne confirm ye se nkrofo ni mienu ewo ni fie enti woni wo mu di nkomo no wo ma ne mle kakra bi within 10 minutes I was san afre ye no enko biom na enko bi wonti wo bi aka ade achi ye na tese wo ye na dwese da bi wo ba ga na oba ye na obehu se ye kumu ampa ye bo hu dawuro na ya ade ba ko ye me wanwan se asem ba ye mfie miensani wo se akọ aposefo nsem akọ court na ade ba de na won pese wo mo ekire ye asem na court di a na se akọ ya kan se mpanifo aposefo nso di mu dwuma a chiri pa be se enum ewo ehun adenti na emfie miensani sankrofo ne ye gya wo mo ya ye mfre wo mo se ye ma be o fani se ye obi ade awu ni ade asem na ekikiri yakọ yama ni bill say ye ya asem ni mu hwehwemu enti yama ni wo mu bill na emfie miensani enti mi hwe asem mi mom de ne madwene eye akire me anase mi susu se ebia na bibi achia wo baabi kakra bibi achia wo baabi in the sense say obi adwuma bia so wo yema sa ne ma wese mu nyina epie ema eduru Anthony General hono no wo mu enyeye si akwan bi aba ekwan mu hono mo a chese ema wo mu empim ko yanim na wo mu enye adwuma no enti se si akwan na epie wo sasem we say mu no efrefa na chese mi nsura ne America ne say approach for say please ni na wu ya enka within a twinkle of an eye na ko mo hu bibia be kam ne be ya approach ne bi wu ya ma yesie no si da wo so plan wo mutimi hu ya ma ne pie ye e mo ga na ha say ya tedi be ntina sasem we say ya che e na be say be ka say bibi ache obabi ensam keke bi akoso wo baabi ba enesa opanyin so te ye nka o te so mpadin no se ye mfa ho ayi ma no ana asam no obi agi atra so ebi say se papa yi aye na ye bu ne din ya wo ye panin Attorney General na wunim se papa yi Attorney General very good wunim se papa yi case we buy odi a chinki e bribe on 100 million 100 million and 10,000 1 billion as 100,000
na wa adenti na wanje me kura me nwanwa won nye kire se wo tema wo pese enokura nso edadie na seska no so ko je ya na ko ntiase kaya ntempo ensamafo no so no wo mu twan yo ebe hante no obeji edi woda obi apamono no onna enti wanye no ne hu so eye ne mo won se di etie no so be nhira edi ama no na ebi nyina ye ni so se so te be bi ne se wo ma mi mpo wo papa wo nua mpo efre wa so so hu kire obi na okon so a se wo to obo asem se ne no ni petimu osum Onyankopon ya ade se wo me hu obi a yetirimu na ne bese me kire ne se ya attorney general wa so asem se emedru nanim emfie me nsapa na ya na asem kese se entimi kodru nanim edi ba de na asi kwan entimi kodru nanim na kire se bibia goso baabi ya ma wo wura 100,000 1 billion dia na kire se wo mo ya wo mo magedi mo ho wo mo jiska wo ho ye beka ne pen wo mo jiska wo ho aya pro sa 1 billion enti ne yaka ne se obi biara ya ne ho wo asem we se mu bia no papa ya so asem mu de nana ya ebepie ama nukure adedi na abrapa so na kai se papa anya hwe abone anya hwe se nukure so na edi na togo fo de wo mtimi ya de bi ma wa ka se otu ne ka kwaka wasem ese me na me ye seyie enti bedu ono no enkrofo bi so betu o mo sofo ba ne nua no hwe na hu se nani abre o nani abre penti se we no anya adwuma ntentem a obi so betu o mo fo ama ne odi ebone no mo ka se atru me ka edu o mo akọ nana ya medase ejama nso ene Ghana nsensem na apie Sompa Nkomo so yi medase am chia metiefo yi onsa Ghana halmo emele bi opani bi kasem bi ba mo je na no si bone na na okon nsem a ye kan a eda di pefe se de no kan na no kore o se Ghana ha ana o men se wo sika mesuro hofo ni de men mafikasem fo so de ne men na ma fam wo fo so eni de men case net set ye kura na aye bola format say format ye wo ho no ye wo ho no okay o kana manfo antiem ye ba chide na manfo hu de na o pass wo chide de benti na some 3 years nyesa police fu nim empenfo wo mem nyesa o mu nim ya chi hu nipa nim bi ya chi hu nipa ni ya ja wo mu na wasa ba be kan ya sa chi wo mu ya sa ja wo mu e de benti da obi boto ma yema obi afunu ma yema obi fi ya fe ebi so amemme enu ntino de ko di a kire mpo no es o da ko anu tum jiwe no si da mintu minya saade no ko no so ye ya kana afofo no ko mo so adidi ya kaye kura ya ante kanya se duru yi na afofo na ante ni nti na ma ya so yeso o mai mu wote wona o ye bibia na de meka nsem woni na wo yani frete sa aboa wo because we yani fra betumi nyina che perifo ka se mi se enwa wo hu so hwa odani topi na mi bisa se me ti Togo ana mi ti Kumase en obi afra me se me mra Togo e mo Togo no se me meyetan ne nyanyam bia so me kono me ntumi ama madamfo ana me nua na me ma me papa aso ante se de me pase ko e Togo nie na ne nua se no ya we se sa nipa bonifo yi na frɛ ne se womra na omunya adwuma bi ne nipa bonifo ne bia no woni mu ne sai no frɛ ne sai nipa bonifo ne de ne nua na wawu no okay ntina se munini mudi amanie etina belfo ka se suromani na tire se wiaso we me hunu se abrantie na me ni firi kuro baako enti wo frɛ me wakontom se memra ne de e che se me wiase eno anu che se wa frɛ me de a eye no anu no gidi a ode koye enti hwɛ ne de akosie hwɛ e wiase ade bia ye bia e wona no e die benti na hoho otuma betena wo mai mu nne no wo otuma hunu ntuma fira wo ba no wasafo hene se ye frɛ ne nana na sabo wode nkapon so kuda asa egu ne nsa anya nipa didi na chi anya nipa edi na chire na mi bisa se ho na chire no okuromani anasa filmani na nkasa wote wono no e na chire hoho ne kwan wono ye hoho woni mu dia bai na mo obi so ta na chi a wo pushi no e na ma sa nipa kro no
sabe ya bone mrane eje ne so se na na eba no wo se ade yo ni o na nani o odefo nie no odefo no ye woni ndidi so ya frɛ no odefo sei anana na ben ade ba ade no ye abusua ben wo pɔ nana togo so what ya say eno no what ya no no wo je ne ho mena bibi sikura mpa na anya de asiele first one yo asim ya de akoya ja no hwe nipa ewo ese nya we ni first one yeah bi onza wo ka say anwe kwa na bi na anwe de se ne me nim se sa anwe aka ni bi kokora nipa hihye mu ma ne koko so ko so abende sa koko e ko no bende pan no ni ahye ade maka mattress ni ahye ka na de ko ne so no say mattress e de egu ase nso e no kwasem what ase sasabe kwa mkanfo gina ho no mo a woni yemfa no ba ka na etwa mu no e de be gina na mo bi a ogina kwa ma wo ka kwa mu no ono kra de ye fin because de ogina kwa mu won so woni chefa ye wie me ye de chefa be nti yanka entu o man mu si ate won ma yamhwe ho ye ne ye mo ye ho ban ne ye nya ni fire te sa bo wo si etumi mu sa ade a e be bo ansan se ohoho onto abontempurum owo bi obeto abontempurum bia na de otere fie on mo na ache aka chense se kwa se so e de fa so ayeto abontempurum obi ka asem bi se yesu fie ne kakraka na safo akete ya ma obi a untumi nwura fie on mo da sa ne bi asete medas na ya me so medas pa na ansa na Abraham pa bebem no ma menka Tabita Clinic ho asem ene wonu mo ebo ye chi dom ho asem kakra Tabita Clinic de enyina enim se ayaresa ehwo ne ye kwa akwaje no na yare ni nyina ne fie a eye Tabita Clinic ehwo sane a oyare esitie bia wo bowura ho a wutimi nya ayaresa pa na afen so wokwa screening no a ye free di amount consultation ye ni free di amount lab na apese wo ya ye ni free wadidie ho nsem nkoye wunya tena se pe ye behwehwem na ne wo ho bia ya kyerɛkyerɛ kwan ya befa so adidie bidi kan ka kyerɛ so yare ahodo na ehwo na ye kwa akwasa ne mfa ho ne sane ayade no esitie wudru ho no ma wonum besom no ma hwe kama pa be pa cho atasoman so Pentecost ye ne nedi animhwe be pa cho frɛ ya homa yi so na oyade no eni ye ni ho nkomo ne ye hu ya ye de befa so 0202 347647 Bishop 75 Enterprise ehwonom na ye kwa akobo life no me pa cho okoma de wonka wa wonka po de da wonan na tesan nkoye na nya original Bishop 75 Enterprise ehwo na me kire wo se kohonom kopekoma papa enka wane ade no ehwonom na ne papa wo gold silver ne aba nso so ade aba de aba kohonom na wonom wo adehye market immurom kohonom na yenhwe na bibia so ntim nye kama mfama ho fra ya homa yi so na bra beje wo de 05585219 grow fine wo be ye fine wo be nyini ye grow fine kwa ne mojaduru e wodwa so aye de kokoo pa na aye ya ye Ghana kokoo ne senti no wonsanya so mu atitire wo ye oba wo pu nse nkoye wo ne ama nhada nkoye emfa ma wa eye grow fine wan kasa wo gina hwehwem na sane a komu nkrampa ya yi ne nya wo fa kope grow fine ni bi na won so bobo mesi nuane nu ahye mu ma no enye ne ene ye ba beka eho asem baby abefa bia grow fine ya to e de apeten digital herbal center yan ne de aba frɛ ya homa yi so na gye wo de wo pendodo atu ahoma ya so na kosoa na frɛ 0244596532 Joy Camp Roofing Company Limited wono mo say nyame bibi wo soro intima wono mo nsa enka ene sen wo bo wo dan so a mesro me yemmo ne yie mfama na nyankopon hwe apampam wa wahunu se wabɔ so yie ankasa be pa chon chense ne style bi a wo pe bia ubenya ne wo ho kala wo pe bia ubenya no wo ho ya to ye ho apete akra aka so akuma se tachiman sunyane baby bia mpacho akuma se ye osokoban ampa me ye ni police station no ene di animhwe frɛ ya homa iso e na ne ye mo nkomo 0540125816 Royal King Cracker winim dada me pa cha osambra wotemenkan wo pese wo hwe dwumadie nyina wi ansa na wakwa akodi Royal King Cracker na obehia pebi na fetwa wanum ankasa biscuit ne de in fact taste wom na afi nso so etumi enso so eme ankasa FDA fo ahwe age atum say Royal King Cracker de in fact eboa
in health medical solutions yenie me se niam e dia bedwa so no ahoni edie niam anko a de de hohoro nkwala ebotu mu madaka bia obenya bi ewo mu detergent ya disisi niam wo pe bleach ade bi akeka account ade mu pe bleach papa me na ye afiri ho a me se in health solutions wono mu de bi aba ebebo antiseptic ne nso de na no ye ma me kan wan kasa se wote wo ho kran pokeka wa otimi de bi gu nsuom de dware pepa wo fie na ho nye hwam se heaven ni nyina in health medical solutions ene de ene pase e de abedwa so ya to apete ba bia obefa bia me se ga woni ni store ho kran po ebi wo ho ma me meli store ho ebi wo ho sanso na madaka bia wani ebetwa so obi ebi wo ho wo nkran wo kumase ba bia ubenya bi ene nkomo kumase ya homani 0540 587790 offsist Obaa Yaa Serwaa offsist de emanyi na adamfo ntimi nua ba pacho ubu nsa eniama nkoye mfa ma wa wani tua se na nka eba 7 days eba 5 sei no eba ba akopɛ eba ne sa no se ho na eya akamu no umudu no de bia mudi nti ukunu kura pɛ wagya o me se offsist ebete wo haw ni nyina te de amawo de bia se waka wan enya wa o sa hormonal imbalance hormonal imbalance asem ye ka enya fadi agro POS ni nyina no offsist ene wadro mi nua ba freya homa yi so na so bra beje wo de 0596607858 Royal King Cracker medical ka kire o se ekom bi rewa mesra ojibi na fa choke wo kom na bibia enye kama ohini ni Adazwa Ministries ye ne Women of Faith ya kan bom na program papa ye de dakrope eyiesi ho se eba so me se nyame abasa no enye tia se enso oje ni nyina mu no je se won so ba ebebo wani akohoma de hu be bi ansa na ne aye ka no wati ni nyina ase program chenchirenche pa ye maami ohini ni ono na eje ahwoho no wadi dom animu na wawo ni maami adom ne nwosre wone so no okata nani a ensem nko abra na nso bepre wa dance ya wo ne hia wade sredie nyina ehwo na fako na dwumadie na ase no nso so ye ba behu nyom ankasa enyum mu nyom adomba fosti obehu ya nyom pa Minister Audrey Japan so ewo bi na yankasa ye Minister IBJ unse enya agrosa na afa speakers akasamafo a wono mo bani nyina no so General Moses Osei ono nso so etuetua Prophet Pa Mrs Vida ene Ofosu Tabri wono mo nyina nso so etuetua mepacho tachiman na eba so 23rd August ya mepacho time no eye 9:30 am na won so watimi edru honom tachiman community center ai ho ne yenyina ye hia na ye de program kama yi ahyehye so na abrampa obi afra wa asem ne ho Sompa Nkomo de oboa o piama me hello ya mo akwa baba Sompa Nkomo so ohine me pacho ye di dwumai kansem ya no na yenya ne ntie se wo se wo bibia opese wo ka fan wada roma kwan da ho se obebo udin pacho fleme awa me ka se fi dunkwa onofe okay awa de na oni mfa nkomo yi ho pacho de me se abushi no no mo kan but ayo de baga na hani na no yese wo mu ada na mo be connect bi so a o mo yese akomfo ye wo sika sika bla e be gisika because as em we ye na ye di a che chan ka sabe 3 years ni na ni ane kan it is any year for no no feel o mo so mo mla because no ga na ka sa nya ga na ni it is na ka sa de o ka so wu chilu a wu tu so mo no what do I want to know about the moment what no me ye ma because I think we she no what she la she will feel hot ma de gon o mu ne di asem ne chi ta mo mo chi abusu no ni de mu no e wo first na kala no ti ye ko e ka chire go fu bi onu bi ye du ma che Ghana population when they sika and now to mumwan mo pesika emra onfanta tawom it said ni na to mo to mo man wa eri 10 billion is essential when ya assemble di bill and the you phone out this assembly si o mo na so na nkasa di sika o ma me dada
nti asem we ya sesi na aba ne de momwa ni because asem ye die kila be sinye yenke hu hwe but the police not me so much ni ye tuti sika wo mu no maka wo no to because we be say we need to extra cost descending go for no more year because I find here can a company could play it and all yes sir in the yes yeah sika and wo pay for back and all yes sir then into a yes sir we na e ba ye na ni no kula na ono ne to na o kan asem no so ka so wo chire ni ya papa ne flo mo so mo flo o mela no mo di o mo be ye no mo ba yeah omo ba ye nhihye ya na nkomo pese omo ye na omo hampene no na omo ye obota o ka se ba ku bi mo yiso de ni wo bukulu mo no jai ba ye o jai ba na ke so na no mo ni nti ya na nkomo ba be ye ye da se so so de wo de abet we kire se dwumadi a ye di no krofo so utie na omo hwe yen na se utie nsam we fra bonten ba asam ne nya no na abrampa enye ne o na sa Ghana no ese no woni ogifuo bi ana se bibia na eno anse nsuo ni yira na de wo kọ na kan bibi kire ye na se wa medase na menchia atiefo ne ahwefo na se wa medical kan sembi na no bi na menam so amera about wo ba hunu se nkodan kitinkiti bi a wo munye Ghana fo na se wa ti asema meka no miti opa nkodan kitinkiti bi o munye Ghana fo ana begu o man yi mu ana o mu ma me nom hihye enwunum ne o mu om srade ye na o me kasi asem so na se wa o mu ma me nom hihye enwunum ana nkodan ne nam ka kwa no srade ye na se wa asem wei enye Ghana hefa West Africa hefa na be mu we bi na kwala hu tekem no obom kwakwa enkra we nyine benyina be ya kromfo ebi so timiti nteso agu so bra wa ama no we mu benyini abaya kromfo awudifo na omuti wo mayi mu na se wa Ghana no ho medwina asem no ho a menti ase enti sai ye boda ne hefo na ejai manfrafo no mu eba bewuram hwe ye wo friend countries eke ho ahia na se wa miminkobi na so mu makọ esi wu nkrakata wuntimi nguram na wuntimi kura enti Ghana ye de na tesen eye de ne ekoso wo mayi mu eye nti kokoba se obi afa ne bag no awuram obi afa ne photomanto no awuram me ntwa wa no September 22 say Abraham pa wiye ne a glass de ye we mani chame ngwani abre mani abre se prodom September 22 nyabotre edu ba bia na ni bra na se wa me pese mo tie ase se Ghana no maintain ye ma biase etu omo kan bi wo makyire ye mu ekwanya nipa fa so a omo wura wo man yi mu eti Ghana no ye ni obi a wo cheke obi a hwese mrantie gu wo man yi mu enye se tan wo mu from fo bebrebe abaji wo man yatim so eti se otu wo man mu no wo hwe ye wo ha kwa kwahia nkwahia hwe na se wa dabia me trafidie su kase me ya se bebrebe nya asem bi ti se ananie mama sa no de ne number bi krati nkwasi asem wadi mfie miensa ana ekoi enyo no ne nam ho a wodidie so wo mu boni dua kasa benku omu yi wo say akuwa wu ombon dua omu boni dua edi asem na ya sure say nipa we uboni dua be misi krobi wa krobi to aso krobi to aso ana dadie bi etimi che dadie bi mu edu ba bi nipa bi hwe yie ene ma ekoso o man mu nye se wo be fa ba bi awudisam ensem hunu ensem fon from ana ba beji kroya boso na se wa hwediasi awirahusem mfiemiensani da bi o free Togo eba ebesu ohunu ba bia atenten ne bekwa akọwie so otia efi Togo abedru Kumase ebepe atenten ne ewo man yi mu onua akra so oba be yadwuma se o mu bo pose o me yadwuma bomo so manya momo se wakuno emra no so ewo de o se kafa ho abrantie anani nua bae e de evidence bebre de abekire yei se abedru mu nsem e de na mo ya fa ho e de ana mpanifo ya fa ho Ghana mpanifo ya de afa ho na se wa ensem hawo na kroma se no unisika wasem swa unisika wasem asem we ebeto nipa ba ko asem enso hu ska ye cheche ne ho so ye chiche ska na wo hunu hu bi pani afra obra jina ko beje enkabiem
Uni sika wasem so. Eti Ghana no eduru ba bia mentini ma biase. Mentini ma biase. Hwe na se we ade bia me say kire ma kire. Say institutions ni bi wo honom na se unua ni mu a yemfa wadwuma. Adwuma mpo yemfa bi. Ai se kokofu bo. Kokofu bo unua ni ma yempa so. Enie ma ekoso no. Sabrei ye pesem palifo wo soro no. Enfo mu na si fom. Ekonya ahoho fa so ewura ye man mu ebedi nsem hunu ene nsemfo etimi abeye multi TV bi ete so ana fasika beji sika me ye conform abi ye kwasi asema abrante ye die etimi di nipa asa anwa kam akoto na etwam huru sa anwa na odi kɔ ndan akwa ya adwuma na se wa hwɛ media maka se duru ba bia enfo asem fefa ba bia ufiri sa mu awo okɔ na ye beji sika san firi ho na bra me kyerɛw na brana me kyerɛ ba bia ukwa obenya ofa ahudi ehefa na akwa benya afa me katro na sewa me to so sansem hunu we so afi we yo abrantie mi wia na kyerɛ ne kwan okobo mu dua bana na abran pa sa waka sa untimi ntira se okobo mu asimisire bibia okobo mu dua nkuwo mu ade na ekosu krata ne pɛ no enka hwe ntira kra yi okobo dua nkuwo mu nipa o ma sa de we se krobi wa krobi to aso yeso so sansem fone ese mu no da bia ne nipa bi di so eye no ane se na me ni atie krom ye ni atie krom ye timi nya fa ahudie na nkrofu wuti krom na usuro se no ebo no nsia na wan hwe hu na me se awia kataban na edi tuo begina ye hwagege nkrofo fon hwe ba bia me tim patase anumanye patase emema di moto na hwi di bag ni agefon Ghana na ye timo hwe enano me di way to so na no alatafo ma miensa bi na omunam na nakwasi agema street na emu omune Prague ewura na se wonu musi fom no na omunya omadwene se ombetua Prague aneka eti omusi fom na omusomri alatafo ma miensa hu omusomri kanwura ye fie Prague ewura ne so so asi de sekan obetini sika Prague ewura ni wura ye fie ho no alatafo ma miensa ne ye kokko wo mu nso hu mi a me nso na madane broni abridgina hoi na de save me da no na ye me baketo na ogina manim enya sanka akwa nde sekan ne wo me street enkrofo bi o mafiri wo mu kuro ma ba betena ye man mu a ama sese ahoto ade ahoto nipa ntimi nya bi na na abram pa famisi na sewa me disie no me se me dia me masem ye tietia ekwan be na omutimi fa so wura ye man mu nti Ghana no ye ntimi nya krata se wunkura bia untimi ngro man mu Ghana free bese mi hu na se wa mu dia mu na ma hwe nwumam asua nwuma me se ekwan be na fa so manipa bi ewura ye man mu hwe ubekọ baabi alatafo maya abegu na daman ana omu bọ nukro yi mu tu bra na omu bọ ye nim kwan omu fa so a so omu de omu wura takrata sio so omu de omu setrata mu ana omu abegu o man mu ye baabi bra ubekọ ho na omu go Ghana no ade na ekoso na nipa bonefo abeji o man ya boso ze utim wa wuto mam so na mana usuro wonna mana hwehwe wati ebono watwi no ankofie obi be hia ayire waje wo nsamade ye be sere Ghana mpanifo eya mutie ye ene se de ani brasi aba no ye sere wo mu se ba bia asem yakoduru bia no afa na aba sompa omu hwe no omu nso asem nim na branche na ye nyankan ye na mpanyimfo se ye mfamra enti we ye sore ya ye de ko na omu enso asem ye do ma se nso abrantie enya tentere ne mani nua no ebise sabi anua ni nua emoja pa ba ko na sabrei yade na sanwa kam akoto na twene akuni kwa edi asem na ekoso o mayimu ye besire ye mpanifo no omufo mu nansi fom na nkrata yade wura o man Ghana no eho hia me papa eho hia me krata yade wura o mayimu no omunka ma ye nyina ye hu nipa na bi kura na ya ka kire prose for say we die mo na mo de ma no we die oni bi ensanfa no koni krom edi asem nie ade na ekoso o mayimu ye besire mpanifo boda no omunyina so yi no omunya nhyehyeye krata we na abetim da bo mayimu na asumdue ntra o mayim na se atamashi adai abba abranti atima betena ha so ye malam ati TV so fasika beji sika ko so obeku nyina mu so enamafo a wonom ko ye ya kunkum bebre ya so den no oda so that you man mu edidi men atutuntum afra no ho nana anya nipa di na chi kwasiafo bi se sabie buru nana nana abrampe ejana no odin ajobreo mame ya second case we bekata nanim dia maye wan na etie no na
owi ana ono nso ye hunu ne de be fa na efie ha ye hyinsem no aye bebre mami akwa aba Mr. mo hwa mic yi mfa mami patron mic ni si so net saying ewia yi efie ha ye butubutu ensam na ye bebre na wo de aba be wo mu yi wo de aba wo mu ade na ekọ boye nkomo yi ewia yi de boko ye frame Philomena metetafo Philomena uluku fly wanye so TikTok nyom no ante won Philomena petenga wante fe no akaye bo me nkomo ne enko a so ye frame Philomena metetafo okay 2015 na mene abrante bi share friend from Napo enefie na anya abrante ya share 2015 no na se enefie adanso na anya abrante ya share ye enko yi ti your friend from Napo say safo kase masoma so kwanta kwan no so ti mene netina na ninsan be ti ninsan be in health patro betena se ninsan be di asem ne be wa papa okay ninsan be na ye den ti ho no mo na mene me fada ene me ma me nua ba ako e de ko tu nanim e wo omokro ho no acha se na on person obeji atum because o say mama na che before ansa na me be kan sure nti no on person obeji atum nti no akasa mo na ne ofa ene ne papa ejitum nti edidi ho no ma oba de nka me hu e ofa ya like ofa of na okọ hospital to turn ya man ya de bet menyem ya no me hu ni sa ama menyem ya man ko hospital da ti ba wo ka me am ko mu jam se me book we me ka jo mo se ma hospital nti me ni wonyem ya wan ko hospital da ei maami yeso obodue man na asem we die wonyem ya wan ko hospital da ene o ye superwoman in health ye mon komo yi Obaba says one ko ya no matu ei se awo na ye mra na minim se formula na se sa awo e wo so mo kira ye na ye kura na nka ayafo anka ye kura ye nkan ye ho nko pipe bi ha ye ni bedi ho nkomo ye nko a yo ene na awo aba mu dia ye den nyame be se wasomdue mu wo so abesi ne ma ene nti eye in health solutions ye ne ya bayi ya ba emaba ene obi ani ho no mu a wo sori e kase ena me si me niema ena mfi ena niema nkeka wa oil grease wo mu niema no niema me si ye no ebi ani apane adedabi ohima detergent adaroma what the washing powder papa e dia brain washing powder si niema ma ni te wan bibia odi be ye bia ye ba bia de be wura bia nso ema wanim ebenya oba wo do nsa na esia wo nsa chi nhwane owe de ne enya hwe na washing machine mu nso na ade egu asi wo niema no nso a wotimu sa ampa asi aposa ne yie atie ni emu ohwam eni nti edi si nkwada de ye de si mpani de ye de si mrewa wonom ya wo wonom foforo baby nga wo niema nyina da fa bisi efise ato ye bo ase niema ye de ye no de bo we de bo nipadua emfa ho ne wo mfie no ene de ayo nti wo hema washing powder de ye me de wo mu ne se ohia ni wa mobro wa se de osikatie bia no se sachet de a wo kita osika kita wo benya bia to de wo pede rubber bucket no nso a eno nso ye wo bucket ne wo bucket ohima detergent washing powder no nya de wo rubber mu a ya hye da chechire ni bia o a beko na da mfimfin no da bi ya bod ne masai be ama wankasa wo to abohunu se ensonso ye wo ne na afo mu ene nti wo bai mesra ene eye fiade o papa ye sra ene fiada me ye sinie ma me ye ntwitwi na enye fe ente wan so afei ene ye twitwi a eye bleach thick bleach o hima de aba eno ne de atwitwie ene nti fa bigu adwa ye fa bigu ba bia pese odi utwitwie no na ohima thick bleach aya fa kakra bi na afei fa brush ne fefa so na afei mananya kakra na de fa brush ne to so obohunu se wate wan na se ohima thick bleach odi twitwi a echakra nsa na hwaso asa ye finti odi ya wuto bi na use ya hye ne nso na hwa de fini se ya na eche ansakra na san ayefi ene nti mesra mo thick bleach no obi agye to na ye san e wo floor cleaner so a ene wo be ko restaurant no ne eye aya obia so mu a wagibie obi agye to mo enti ne kwa de na me mpese me kasa na ebe wa fi se obi a okokọ so hwe ye no ohunu se nya de fun ene de abedwa so eye ene nti mesra pa bi enwuma hodo ya mode mo cleaning no e de mo companies no mon kan kire wo mo se wo mo mfa ohima floor enya nu bi a wo se mo mafie ho mayasa wo ne floor no so afi wo be hwe asene na ho kan twa mesra na de bi a ho nu sent nya da bi na ayawia ye wo antiseptic nso e wo ho no mo asomuduro papa bi ya ye di kumommo wo nyina
Mr. Wadaroma and Crawford again be a no board they won't be talk and then also crab tobacco na quite something which is there or him antiseptic dear and what fem na se wo hwe bi dia so ne mo so asamfuru mu asa na wa hata eya susu kakra bi enampa me so nya nipa obi akeke ne ye doctor pa nti ene mo wo keka bo mu de ye no mesraw achinye bie ne ho wo de odi kofa mfidie mu abehu ne se ye kasa ekum mu awo ni na no eyampa fasi nkwada de wo kasa obi abodin o Facebook ye nkwa na se product na du ba bia na se wo bo adwuma me bo adwuma na nyame so da roma enhira ka nyame se wo bia kokoso bi hwe ye no wahunu se no kure na wo ka no eye kama me ade aye de mi so busa na ya na masam tenten wahu me chan ayi brofo nyom yero ho ade pa na edi ho adanse enti mesra mo hima antiseptic no waje bie watwitwi wadwa wanya bleach ni betwitwi wadwa ye wo toilet so ena amansan bie nyina obi a the thick bleach any flow yi ye wo wi na ade antiseptic ni kakra gu so na ade apetepete ma nyina efem ho ba bia o ekum mo wa nyina afiri ho no mo ena ontade so na ade sanfo mo wo pieto enkwada ne de ya na eka ho ne won mo kosu a aye no kwadwo so titiro ne ma no ye bie ye tena sese ye dwonso ababro ne mo bie na nipa mo nyina kenkan aye abomode na won mo pieto no fa ohima antiseptic sanfo mo ma no besrewa ansana wodi ahata wiem na wasan na wono mo so ekwa awo nso wono nso hia okwa wo so ya na etro ne mama wo ye betro ni nyina aka ho aye atro to ohima antiseptic besrewa hwe hu ne se ya tro ho ohima ni hia me papa frisa wonye obi akeke abusia wonye obi akeke ohima prekope eni ntina masre wura se wokwa bonten no wo to a wonta no bi na mfamre wo ohima washing powder ohima floor cleaner ohima thick bleach ohima antiseptic frisa wo ohima woni nkwada ni nyina mu ma wo mema na ye wo liquid soap no ne hand wash no se liquid soap bi enam na se enam se ohima liquid soap ne ye hand wash amesre oni pakro bra ne be ka kire me brani yento nchia ne nyina ye saponi nsuo ni ye nyina ye nware bedwum no bi ehunu de enam nti abusu asempa de ya na etia na ye baby bottle cleaner no so mesre wa wo fofora ma ho hia ti na se nka akora ayi no bottle nya ne so akohwe o mu agum wo da bi o na se ne de akofa ya de abre ye wa de ankasa specially for that and ogu wo ha no asema kakota liquid so bi ba na ne bi ne green red ne pink I say national anthem no de bia kala na ye baako sese nya kala mpo nti ye de eni ahosuo ye ka se eni ahosuo ye colorless and it is nsuo nti Mr. Fortwitwi akwada no feeding bottle no ne flask no e bia meka se bosumi nsia wa hya se de ni bowls ni spoon no shini nyina mu wi a woda ne agusu hyi owie ampomuden mapa na ade abrabusia abusia se obi de mpomuden ho asembo wi a kona ne nkokon firi se obi gye mpomuden a wa haw papa na so na ya sabia mesrew eni nti ohima de na che se SPS test dwa wogye ne ma nyina bi kofia wawie oni mpomuden ko a ne bo so nya den ada be on the low fofula is I am ready to say the ma yi wo yo is it I am ready en kan ye ho I am Mr. Odi and your sister ka na ahwe yi I am reboko ye to ni say ya entabusia ye niema no se wo nkran na opebi atu a Mr. Eye 024 515 5966 yenya botre ne mo na nya kama bia na obi tworo ai enkran for Mr. Muntie me eye 024 515 5966 Kumasi for Muntie me Kumasi Jakesi Dubai market ho no wo de opa gate 11 koko gina ho Kumasi de anya na kra yenko to de onya duru ho na no so wa frɛ eye 024 058 77 90 054 058 77 90 and you was 055 964 55 25 na anuachi enkran anije mother care will be Portia will be Wamakola splendid mother care so will be mini mother care aboko bi pantais and so na aye diaper fairy mother care so Shoman Josada mother care ewo hachu yenko yester mother care hola pass and a prime mother prime baby palace so ewo Tabora na Kumasi de ye nyina ye ni mpoku trading
enti nya fe na meka che say wadum mesere wo menka nche oda say wadum ti poku trading ko ho and na middle mother care so what adum and that the detail enterprises so benya bi say there Porsche Kiddy Mall on say odu aduma ye bi ni say mehu ho pa mehu ho obenya ye baby cleaner no ne niam na aka ni nyina bi e wo and na mel common so there enye susude enye yaba mesere ko na ohima detergent there ebi ofia woni yade ton kwanta mapai me da say abusua midima fo se all the time obeto yade so na watu ase e de ama okra Dr. Time da so na efra wi wo se wo yade ho nkoda na nyina fabra ne ba bedan no e wo ebuakwa agogo me pa cho nkran wo pokwa se mayira yade no sane ase abro wo so nyina me say ano po masibra na ano aduro ene midima fo herbal hospital sabre ne Dr. Nkomo wa ahome so 0244 774282 Kengen Enagic drinking water misi nsuo idin wo obɔ no wanya botra wanhwe ya otimi kan ya yenka nanso so enu di adanse ese eye nsu krogen a alkaline na ahye ne ma yade bia enimu nsuo nya afe na chlorine fem dabi we di entesa eye apomuden mapa entime pacho party bi na wo ye ayefro bia ase na wugina na wo ye wayefro a eye Kengen Enagic drinking water na obehia babia no dia obeye bia edi nsuo ye no eno ane Kengen Enagic drinking water me pacho Breman UGC na ye wo Tafu New Road kwan na so abawa route junction ho fra ya homa so 0241449191 express group for wonom na de ye kwa abrochire nene chena se wakwa akoto sika bi e de ato agua me se eye express group for na fa wabrochire ho nsensem nyina ekokodan wonom se eye wokwa akosua ade abrochire wutu kwan akwa ye aduma scholarship bi na de wokọ visa no so pese ye chirechire omuni se ne esitie san so na take it ho nsensem wokọ holiday ni nyina abrochire samo de eno a ene express group for na woni wono mu ni nkomo abrochire nzo mfa woni ba bia okotitiru Canada US UK Australia New Zealand Germany ni nyina Kumasi ya wasafo labor runabout Accra Kaneshi first flight ya hotema community 18 Takra disunyane temale eho nyina obehu yen ewo ho fra ya homa isu sesia na ni nkomo 0249 000448 3A Herbal Center yen ye de 3A co capsules edi aba eye koko master baby akoko ni tuya bi etene de free wo sanso na sisi yade wani so eye wisi koko de niam etimi ye no medofo eye niam bebire wo yemu nso so na etimu a eye 3A Herbal Center for 3A co capsules no enu bi na wuhia Kumase de ato apete kolena Heba Mr. Heba Pidank Freya Home so now so kokwaje wo de 0546107107 Bibini Toma Plus me say also dwane Bibini Toma Plus yefuno keka ni nyina free honom obi wo ha hosa ho nsunsuaso okura wonim se ne esiti wote wa na etwe wachi ni ade wo yemu wo onya aduro bi na obi to wo na osa ne ho popoye no eno ebi eno no osa type bi atiti bi a eduro American for de ama wa wie eye Bibini Toma Plus me pa cha oba bia obenya se adupa bi ato frɛ ya homa so 0541337810 OCP Ghana Limited me say akuafo na abrampa ne kan ye akuafo nyina nsore mo sore dia na fertilizer papa say na mo kwa akope bi say atoso dia OCP 1515 ana say OCP 102010 me pa cha eye eniama nteten so wo ho a na the OCP TSP ni nyina no ye wo bi wo ho no mesrawo wo ye kuani a kokogye bi na ekom ama meku ye frɛ ya homa so 0555909437 Unilever Ghana Pepsodent me pacho ye wa cavity fighter wo ho wo se asintokuro wo se na ankasa ne color dum ya brown wa se wonhu color kura ya me say Pepsodent ankasa ye titi paste kopebi fita no an kokogye bi na fatwu se na obehu se no yesra ho fa de nkata wa no kura won so wutimi anwen wo se na won so wasre so mpasika kese me pacho weekend yi wa wonim se obotomu nye niama enkoye mfa ma mesra enkonkɔye fa ketwa beje kese na fa 10 cedis beje obetwewadi so mpasika kese na eka no kore enu ntine sa no dia obehia ne se obetwe phone no abo *426*18#
the patcho star 426 star 18 hash na afe with the sompa was select yen kwane kwatwa bi ne di sika kese na weekend yi de shopping no wo ye wu sompa sika kese no no mesra wentena fie na afe embo ya wakora Pepsodent charcoal ewo ho sanso so na Pepsodent herbal toothpaste ewo ho ni nyina danso na bia ewo nea eye wo se no ntimi ntifita sane atete no ye nananom wonom de body training charcoal bidie bitwitwitwo wonom se ma ne pai saa na ya hweso de Pepsodent charcoal abedwa so be paacho wo se no be paacho enhyada anya nika pebi na fatwi sanso na herbal no de esiesie se na nkasa na atimi aboa ama won so wo se na atimi anya ahoden ani akire nam ni nyina ni nyina no Unilever Ghana yen ene de aba kone kwaje wodie yen kwa ene yen kwhwe sane anyinsen no akwa akosie Obaa filo ana ye dien wasem yi die wo sha ase anam se ene Friday na ka ba fie e ka ba ya na nti eba ne sa no yakopon so ye madom tu hospital ho na ma na me wo ye nti ho na mo na na ye friend ka me friend ka chen me ba wo kon nurse wan fa ne ma bi anko ei nti me friend ka chen sama won na Wednesday no obi say am say me wo na na me see Obaa ti asama be kan say e biem na me see a biem say say no se nya botre me ba be me ya ye di ni ho nkomo yi wo ne na wo edi kan wo ebiem say say ada wo ma bi wo ba bi ana na wa wushi ano no na oyere owo ma edi na okan ye to wasum mama eni nkomo na mani abre okay me share no na de na that time no university UCC na won so we he na wo secondary school no level 2 na so SS1 okay nti na is school koni mu na wo koshia na nyinsen ba na crash ye 2018 na nyinsen ba jo nti o kan say ebiem no ebisa say ade ono hwan ebiem say no so onyi won me na ode obi na kasa nti me ba fie no within 1 week time na ne maame ene ne sewa free kumase ba manso ebe hwe me nti o mo ba no be hu say akra no apomden na nye nti ma o mo ne me maame nua ne kasa ai na boy ne sewa ne maame na te me ko eba o mo krom ho na o mo be hwe me nti one day bi na me na mabonten na me koto ade ansa na obeto aso se mahu se wonyem oni ono ana sa anyum yi na se we ye different jo ti one day bi ne maame suma me se me koto ade Facebook for se omonte wonka ho me nam ne mpoma na hia na me te se wo ye ko o ka se ade akra no wo ye den wadidi ana se odi agro nam se ade ase hwan na kwaba pon ne di nkomo yi nti me ye nam se okay ebia na ebia ono obi na kasa na me de me koto ma ade nti me bae no na me bi so ma me se ade kwab na obi fu frasa nso wa wo na na o se ade minim on kan shere me nam se oda menim ho hwe na o se ani ono obi a wo na akra no so din di akuasa Wednesday be me nti sen na o si fanim no madam mi bisa o na obi so na ma me hu na se bipa ne di no ho adanse se o ye good nti obi na kamfo be man de ne ma wo na se ayese ade ne ya akoyese wokopa ade ato ne ye di bi ho adanse ama wo se ade we de papa na obi di ne ho adanse de kire wo na ogi tu mu but according to nipa na nam ne so ma me hu no ase asem no bo basa ase o boy ni di menya no me complain ma guy na ka chem se me number no we free no phone so onim ho hwe onim kwan a o fa so yi me number hey me ba no net na how many years ansa na nyinsen ba mu akwowo 2015 no nti how many years ne di ansa 3 years ansa na nyinsen ne ba nti si ame no wudi nkomo ne ba no wadi mfie sei or 7 years okay October ya no be na 7 years nti si no enkomo no mempese ebewa sese be ma ne se won hwe no ana on hwe no cry o friend say on send this car na say wo kan kwasa sam kire say ono nya ne papa na wonyem ye antenatal ama nyabotre wonyem ye antenatal sika ama Obaa so kwowo a ye di dwa ka ne ho na ode akwa akwowo emu bleach ne ho ne ama wan fa bi anko wo don sa pan ne koye enti wo ko sa abre no midwife on croford de na mo sresre de hwe wa na hospital bu ho no ma ya na wo mo wo bi wo hospital ho no mo na to mo de che free o mo de ka bills no ho ma me nua na no tua ei
yo eno na nte nkoda sa ka we nyina na ese wo abusua na aso mu enti na o feel say akora ne mpoba a obehwe no university ni oye de adwuma right now they are communicate awrade amaye ye nsem o enti university ho no na onya hwe school na woko e de anrehemu na atiminya ne wani musa na okọ school ni nyina na onyune kente no enti no kakra wo ne ho na otema wo na oje ena nyinsan ba asa ne yeboaboa ye ho na yeboaboa ye ho nti na wo soso boa no de ne de na ade boa no bi horum na menam krom na me hu bibi na ye me fa ne ono akrakasa akra bedi hu adansi ama aptina aka me ko horum ma me ko hu ebi wo udi odo se bia menam ko hu bi atade mpaboa na box ebi horum ma mtimi to koma no ne ono akasa ese wo to boxer ne singlet ni ade koma no na wo to ntade koma no na ono so atode na abrewo woni on to hwe ma wo menene smile ade a ode ma me ye ne phone bi na wa easy ama ani na krakra sese no ho he week yi sei efri me ma me ohini ni tena adwom efri juada ebesi na me ka sei asem eya ye me sei e ma wo ya minimo Mrs. Odro sem metia ka kire me sem metin untin kura no kura pa na wo kana asa sese no wo bank nya yam hihie bi because yemu bi no yesu so na ne bom pa yese nyame me ho be ma ampane ampa ye wo be ma mama ka say tema na miko efese school no ye ma kwa mama be fie na Ashtown miko wura efie bi mu miko ene nkoda bebre be se ensia na mama abrewa bi na etese wash wo na musa mama abrewa ne say na sankore ye wose ya me mama omo kwa no mko wo no de na wo ma bre e di asem kure enso di asem nie na ya me gina so kantam se me e baba me mu bi da ebe na wo kan ti me wo mema mienu no ne to so me se na ma me kai me na the first say me bom pa ye ne yakopon e dane no nyame so de abeka bia na wa ya ama se se de am se me nko bom pa ye se nka me se se adwene me ana me kan me ma na ne ento aso because sister asam a wo kan mete wo yaw di ase yeso a ye nyina ye mistake but ensam ne kwaso na nyame adom social media ne media houses na da roma ye hunu sania eko starting no wa wo to bi de ma ema no wo kra no no ntan to bi mfa anye den emma wo banyinsan ye antenatal bibi amfiri mu anye den amma wo kwa akwo ye toto ne ma ma de ko bibi anye den amma etini ye hwe ani mu se obefa bills no abehwe akwala eni se ye te ha ye kasai won na mema nim bi nsoso suban bi ade ato ye ho so no yenya ye onanye o ade a wo no ye de ye wa enya wo de no ye mfa ndada oba bi na nsen na brabo enjiji oba bi enana mini opanyi bi di nkomo na nkomodidie mu ba bi o chipo be hye one se oba na minya no enye me dada na na otemase na se o si oba pa e fa ba bi no kura ya na na ada kakra bi ye de ema na yemi ani na ho na se lie ye no samre nke wo se atwam o enti se ma me de ne yenya mfa mo a o dimba so se no on shakra no friend na so no ne papa ne e free sa wo ne nge wan hwe ne da besi ne e be dum rebi akra na start school na no na send this kaba medical show ni din wo ho no mo bet akra na ko school mfie seni akra na start school owo 4 years no na akra na start school owo 4 years na mde no go to school nti free 4 years besi 7 years one etua ne fees on tua fees bia how many times are we tua wo school ho bi nti no that fees na canteen dey na omo de cheme be ma na ye friend say ye friend ko abnapon ye ni bedi nkomo na me mpesa meti bibia ye disappointing afri na no say bi e be free wo so nti na akoba sa kwabena me mo ha mo akwa baba Sompa Nkomo so ya kwabena me din de na ya na ene asembia betofie ha emu odupa ma me ye frɛ o say Philomena na aba Sompa Nkomo so na asem wo ka ne say akwada a one ne wo no efiri so akra ya wo ne nya besi ne kwabena wuteku ne osempoa bibia mesi mu bibia ni mekom nko a na eku wo mo kwabena san na wo se asemi wantimi anyina so mesra mon san frɛ ne na asem we die
na me mpesa kwabena enso beka se Share ne kakra o buy right now no. o share ne kakra enyo na aso won hwe no O say make ka say or start school na admission na ono na e de buy. wo se wo ne nye no hwe no And school no me ba school no na obe clarify yes say wotua school fees. I say ne maame mo bete me. E kwotena o mo nchen wo baby a wote. Okay, say ohwe no free hin kosi hin. Because also Oba no was 7 years. So was 7 years I was share ni free hin kosi hin. Ba so ne maame mo bete me call omukrom wono mo. Medua ne bie mu ne akra ne bibia na ne maame na na e de mame. Me say was share ni free hin kosi hin. Me pese me hu. O sha say hwe ne free time ne maame mo bete me no. No wadi mfie say. Madam, you on konta yi. Bear 1 month 1 month to 7. Then you say ne e koba me catch na say free ngen won hwe na asa me so kama ye boni. boni. Me free omukrom ho no mo ba etime baby na mete ne de. Wo fra na on send this ke bi amba. Yo bra kwabna. Mami. Bra kwabna asama afilo ken. Minim saka kretwa wasum. Wo se akra ne hwe ne nkoyie kura. E na ye nso ya frɛ o ye busa se na adan de na de aba. Oh, mami, oh, send, oh, the buy and it's just up, I mean, you know, mami. But you're not a mean, you know. Now, starting now, I mean, Filon me who not a bear 2016, 15 more. Mimi who no go school. Timona. Me na me go school ntimo no onyem be 6 months e 7 months and na me kra o dey betu manim so o. Ah na da na motete he. Then me wo school e no no so tie timatim chama as a kokwa. To amom so ankyere me da so onye. Me kro dey buy na me se menye. Na 7 months a nyin zen dey nyam na menye. Na papa so mu se dey bi me wo wiase. Nyamen kwam ne be ma wode nyinsen emblem ya no mpapa je from hokon from them kon me yo kama me do wan uzika blo bibia kama jo ye na wo galamse kwabna me ba kwabna how many months na wo kire se wo ye wo no kama yi kwabna nya botre how many months me pese me confirm free time a won so hwe na obey say ne hwe ni nkoyi me pese ya titi free mu enti ne brabe na asha ase hwe no kosi brabe on the machine from day one o me ka hwe me hwe akura nya be 2 months 3 months ni o asemi ase ya abo me so Gladys ban e betie asama me ne nyina ya ko hu Facebook ni ade betie de asem ne ya dane machine no free from day one and me who no be 6 me hwe na 2 months ya 3 months jina ho na wonyina no kra be na wasemi mu kwabna pon mbacho gaza mitio o say akra no wahwe na be 2 months 3 months na won hwe no akra no from day one a wo no be 6 wonyina da be na me hwe no kama meji when they to hospital bills hospital be wo e na meni ho sam na me yam service you can say let me talk mami kasa mami kasa mami we say dia me kasa wa kasa ni die bebre meni ho bi kwabna ho so bobi ni etie o why me pa cho ento wo ye me meni ho sam le me yesi ntua meka to yo si hospital be nya wa 150 cedis nam ga say o me ntua meka me so meni fie na me send mu 50 cedis and you free one na akura nda bia am discover no ba bia ate no the free say wa akura na nge na di sika ko sen na ya o de ko breben ebu wiki bia sen na de ko wiki ebu 80 cedi hendes ono ya we opa onka sa meboa ti ma me ka ti free one na me ma me na eja o se ano agura ye nua ba ekodi nye so akatua na woje wiki bia 70 cities ni 80 cities na o kan ye. Enti mami nti ba senti. Na me mami ye se mami ntie de o kan no ye mbubu ntiti bi mfirim. Na me mami ko ma so ne me so a e ko ba bi o tie no ko hwe akora no mo ko na akora na apomudin enye na mami bobo ma se no si hu akora ni di wo cha akora ni bewu. Na me mami na e be fa o free etimetim ba bi atie no betna ne nchen.
from all point na me an ma hwa akora sa o se da kwa me enti die be enti na wa wo kasa wo se 2 months o se 3 months yi wuntimi hwe ne die be enti na emeretie yi mu ye mfa ne sa wuntimi hwe no me ko jaaye no woni me kasa ya akora ne mba wo se emeretie amaja hwe no wodi kan ya pem dada sa akora ne mba why na kasa oba no oti wi ma me enti die enti na waba me pa so ni enti amekasa na me wo nse mu da bi die enti na waba ha enti from there no ma kwa me friend is kwabena nya abotre ma me die enti na waba ni enti amekasa a chere me ba question is die enti na waba on shakra na ni enti na me de ba sa wo se enya ne ba enya no kresa ni enti amede kansa no like o friend na some obeka abotesem ne some obeka ebi ne say o ka chere me say ono wo ye no ono oba wiase na nya ne papa na hwe ne ma me na bre hwe no timi anga san so me mre hwe me ba ama nya me wa dance fo beble jina so kwa me utimi kan sa che filo mpa jo boa ondi kwa me kwa me madam asam no yes madam twa ya so na wa ma ya nka asem no fie dumo mike na me ne kwabena nkasa kwabena kwabena tie me hwe sansam wa na wo ka efri ahyase se wo school mu ene ade wan te se wo yire kwawo ni ade no nyame se yanka nokore na me ka nokore akire anya excuse o so meba ewo mu se wo kire mu se oba ya ammo wa mane se wonyemompo Samant meba Samant bi ansa na wo kire ma kire o se nyinsen kura wo honum na wo se wonye but edru ba bi wo je hwe akwada na aba beto ho no akwada beto na manso nsem ne ade wo ma akwada no ofi so be kama na ni manso atemdidi enti atani ebe na ya obe odi wo starting was it me aboa ana buda na aboa timi hwa akwala wo se didi atema kodidi oba ma kofa na nete sa one ho nya akono na kwame na kwabna de na kwabna na sister isu kire mu yi wo se wonyem no hu se won soso wo ba bi wa kire na se wo ba bi dadansa na wo fa no tapian de me ni mi o mu nyina me kan se ya no no ko we na ga bi nzu ni mo so ya ne one me ne enyi na ada ma na say na wafa asa wo stamp different pages o mu ye mienu da bi se emu dia he na wa ye ne ho ade o se sa den zamlen je se wo je wani o kwabna wasre wo ye oba na wo tie mi a se ya na se ye kɔ no kwabna ne tintin ne tie watwam mesrew aha de asemba se ye de besi yie enehia se ye nua bai wo se abufuo nti na okeka kire wo se enya wo ba ne nasefo se ye hia moa ye pese wo bai wo hwe no ma ye enti de na wo ka de afa ho mama ya kura na de mi gas me no onya timdidie na be ma ne ma wo kwase ya be ma stupid man village man no abaya na keka sa de kire wo ma ka me ho pa na mi message na kire mo ahwa be che wonsem udi akodi oba me ne na tem se ne ho nya akono ne ho nanim se adwen odidi me so adwen ne bi me so se manim se adwen me ya be ma no so de wo de also one ni kunu one ni tena se me bani di ntimi mini ba enda mase me yawe mini ba onfa na adwe no odra adwe kura wo se no ende wan kire me ya midi watama ya so ka se ne midi watam na kwabra ko midi watama ya so ka se kwabna midi watama ya so ka se kwabna hwe yesi ye di akira ye besi ye ntoma gufi nyina abonten madam memetu ade a mempene miawano ye nyina ye ma meba ye nyina ye ma ana one obi ha nsoma wo say be ma ye wo line tenase o oba bia ye mistake sister mistake ne ba e ho na agina ho de hyehya wo niam yie se ni ankofa ba ye nie na afa ewie na wanso obo na dapa no nso bo obi dia ya enkomohia sesi ai eya akwada wo mo ntem kwan ya e be fa so a ye be boa ma akora na nyini yie enya no nti na ba ai atani ni nti na ate ha enti sesi e kwabena kwan be so ne ye fa de ahwa oba no ne enko yanim me de min ka sa akora na men hwe no na me what starting see no kwa sa men hwe nta me send this cam de mo ba na mane ne tie na this can send the gens adansi di bebem enu nti kwan ben so ne ye fa de ahwa akwada yi ani onya matim didie
unim so betimi aka wa asem am ye ntwa so aha say ansam ba empanyifo wa ha omo hwetena esiesi asem no yi susumi ano nam de menkasa kwabena hwe enya asem na ba yete ya ye ba ye nu mu a ye kwa huntintin atwesa gita ahoma na ye fe o enya nu nti na ye fe nipa na aba wiase no ede aba ne betimi ama nipa na wa ba wiase no dabi ono so betimi anyini no so aba panyi eno ho asem ne ye ka etidie ne ye no kwabena mama me de me say atemdidie na so oba eye wo se wajai enti kwan ben so ne ye fa kwan de me de me mini problem bia za akra me nhwe no enti week wo ma akwada ne sen week akra na say no week na me man hende si do no aya we na me de sende no 70 cedis madam mama o say 70 cedis ya me be screenshot o ya me sori akọ na ma ja mic na ma na waka wasem kwabrante say wo ma ye sen na me ma akra ne 70 cedis me am system say ne si ko na me am say me man hende si do no aya we onyi nipa o kan kore enti say si ai no wo ba ma akwada ne sen on akra ne hende si na week bia me nya de ama no 100 cedis 3 months ni na madam 3 months madam o dia wo ye de gisa o sore kwa bango kwa benanti wo se week bia o ma akwara ne 100 cedis amba so ndo no ko oji o ye twa so 100 cedis no se ye be so okọ school wuntimi nya bibi amfa ho week no mami enkura no ye o ma bosum yenu ono o ma bosum yenu atopa mebrebe abu ise no de me ma nso ma wo ayi me gas me tuma ye ayi bibi afa wa ma na me twa nto hwe friend say kwabena media ho brase pa me ma me kasa akofom na me no waka asem yie eto de bia ema yeto yetumi twene eniama bebre mama ne bi ekukuku ke kansem a enni kwan se wono mo eka abasa wei eya wo ba o obi nim ni obehwe obi daache na me akola no kura zika na mini nka me yedie behwe na me na broso mo nyame nhira o enti mesra o kwabne mesra 100 no ho mesra o enka wunya bibi kakra de kan ho a na nka ya akra ya gege de ama sister yi ana obaba mi aka ho asem mira obaba mi aka ho asem ana mira kana no kura no mo frame ntem dia mira mesra ne fiada ene free ayi ko ye kwa yi ase akobobọ nsa akese ma me ni kan ni skana no nto obi ana de akofra bim enti mesra wa 100 no betimi aye hu bibi na da ben so ne yenhwe wanim ne bra mami 100 ne pa de mka metima aye hu bibi pa unya hwe mfa ho akura 7 years a day obedi sen aduma me ye no wo ye de aduma aduma be na wo ye kwabena mami me ye kente wo ye kente nene se kente fo de matese mu woska bebre enti mesra kwabena mesra pedana bra na sikasem ne yenhwe ne yenka why na mami akura no kura question mark won hu question mark wo hu abra die ne kura be ye de ama wo why bra se be ma bi ahia die ne enti wo de bra se yenhwe wanim da ben ena na achena ene de time da ben next week be that say Wednesday na Thursday mo Mr. Famisha Wednesday why bajo yo Famisha Wednesday na 100 no yanka ho asem DNA na apa e baby dia man why abran question mark no eye kwabena e ma de se ye pay ye ho ani ne yenso ye nyai sane ye pay ye ho ani ade na kura yen na ya to atwene na afi ade nsem bebre aba eno na hia yen 3p garlic Mesha yenkwa jibi Piwak Natural Health Limited nanse ya wono mage award 3p ne bo adwuma pa anti me pa cha okese amroso pressure asthma misre 3p stroke wa 3p wote wa stress bi ache woni ade a 3p baby a ubenya bi kumase kolenak ene Chris K wo bi frɛ ya homa isu na je wo de 0248928824
RSYD Novigi Studios me say cameras na ni da ho say studio papa enso so enie me pa cha podcasting bi na wo ya me say tumirika fabre yen na yen ginye ni professionally emfa emma pictures ahodo na opese utwa say ye passport picture say ye photo shoot bi na wo ba yen bra na ye wo backdrop papa nyina enso so ewo ho ye nhwe ne yentwa bibia ma o kama Accra na ye wo Malama se off First Kokroko Street e pa cha obra na ye creative fa ye be horo wama wa wani beje pa ne mpanyifo eni nkomo wa ahome so 0574715778 ash foam what yen Canada pen papa bi mattress papa sofa papa bi netina tenem na deda so eno ane ash foam ko ho ne kokwaje wo de entrance emma ne nsa enya okra Lawson Herbal Center me say the virgin doctor tumirika ko hunu namu yare de ono de wote ne te o enu ahodo nso ode abadwa so Lawson delay man capsules me say award age be ma kokwaje wo de netimi gina wona so pa Lawson law care enso so ewo ho pa infection ahodo no nso so etuase e de amount enu pen na Lawson Herbal Center yen ene dia abe edwaso ya to apete ba bibia obefa bia frɛ ya homai so 0242133577 ya sanitary pad oba wa hotoso ohia bra wo konfikyira na bra wo bunsa wo behia ya sanitary pad ni bi sanitatirete mu se ne ehwamo se ne kasiye mu yes yen na ye ma wo ahotoso emapa frɛ ya homai so na gye wo de 0302235295 ya sanitary pads kro ya ye wo mu different kona kokwaje wo de ABA Herbal Center sofo a wote ani be pa cho anifra enya de pakura ntie na wote menka wo de na mfa ho ni mfie dodo a adi me se ABA's Herbal Center ewo ho edemao glaucoma ni nyina obeyi afri hypertension ni stroke oyi afri ho kumase kwada so dwenase na yewo market na achi epe doma hinkro nso so ye ben Ebenezer Preparatory School no be pa cho frɛ ya homai so ena ne yeni nkomo 0541565199 Kojak Farmer Procode tete adro no eda so ewedwa so kone kopa bi breti paye ene pepunu bi abowo kwaji bi wo kwa no say foforo bi wa ha ete say Procode na ka chen say oboa wo petiti Procode na onfe no a emfa mawo sanso so ena Kojak Charcoal toothpaste enso wo ho apose papa be ma wo se no ada fita omo wo fluoride de enso wo ho e ma wo se no ehun eyeden pa me pa cho wonum so esan wo mouthwash ewo ho intifra homen na gege wo de entempa na ansenya wo 0531069945 Dawood Herbal Clinic Dr. Dawood se bra Dr. Dawood was se bra diabetes stroke pressure me pa cho awone ma Dr. Dawood na ehwe ni nyina wo de Dawood 360 capsules abasa yenonom na yesisi yade ne ahontoto ni nwane sanso so na ointment Dawood ointment so beboa ama honam ya onyina afri ho ejo so krapa ene ye wo frɛ Dr. wa homai so 0241244012 empanyufo mra nkomo yi mo na se de ema na yaba no se ye twa ne se selewa fo ade beche na ese ka abafie mezeza champon se o mama wa we ya bai die ne yeye ka ye twi yase ye hu so ye fault na me ma na e dada ye man will be a fault man be fault be a suban yo tina me man will be no enhwe wo mo no ena me man be so suban so enye na ansa na no na ya mesre na me mama ba ko pa ya waka wanya 100 years wow wo na nanom na kanso anom ne ade ade yes and obi nya 100 years ye de mo record bi ye nya bro sa okay me mama na no wedding bi ye asa wo sa me kwampo na mabrement na mitimi sa 100 years na ne na nanom ne ye nuanom nyina bi fra brochire ba ebi kura ba ye ko hia wo Kenya asidu ase ho na ye kwa ko di na woda no ye kwasia da ebe ne na awotwe fe se ne Awurade ya ma ye no so se be wonyare enko hospital ne aboka de Awurade ase wo hwa no na friend say vegetables nko na no de ye nkwan yo timi da me fe so de Awurade ase
na so for mami a na ya won say ababa yi tia say ye wo hye ni ya wo ye na ni nso ade ya ne say obi dina semba e bia na me kasa friend say etia no na to stress nipa e ka no kure yo bema ye bema emfa wo say wo sha se ne ho ofese wo so anka akofa no se wo tia so wo so wa so wo sika so ni sika wo ba e so bu bema ana abra pa me bo ana se so bu bema wo tia se ne ho ye ode tie wo sa anyem ne hwe no ameti hu se aye ne ho ade eno de wan ka ho asem se ye ne ho ade o sabi ni esu na wo de tia se no kura che se ne ma enkoye we se nso ya ka enkwada ema ya asem akwada ya okwo secondary school wo gia form 1 and form 2 obi form 1 na university no ma na nyemo no na sebi o wo so wo pewo a enti school na ya wo kono wo fenya santo na wo nwiri kakra se ne ya na ma wo hini ni bufo wo fenya santo o wa hanke na ko abobọ no pa ba kwa ya anye ye odu wo fro ma ba aba be sia se ha etia da ho se awaka wo wonto wa se oh nana ya yankasa nche enkoda ni bi sebi o ewiase ya yetie no enye sebi o bema di wo mu nko a ene efrese adwuma na sankola no ehimfo na kire omo se bema di wo mu na ade ehia sa enamfo peer groups yo we teacher ni peers wo mu na tu omo fo ne ade ena nkola na omo ba so omo ye omo dewu obi won otimi fa ne sa akran so o maniska wotena se ana ne ho keka no be man se be na na one da na eye ne denti no okwa bonti ana oto ne ma de abra be man enso be man ne man sa eye me ya o be man ma ne bi da ei se wo be wo ba se be otimi fuo se pa de ne kwa ngo ba ba ma nya abotre ade minim so ye ba tan asem na ko dedem na mo wa nya abotre Abaa Yaa Ii1 oje ne ho anye enti mesra okrokro no na se won tie se krokro no o tie o krokro no why na asam na ato no nana ya ne mo se me kan se emma ya wo mu tu o mo hofo emma no ya wo mo aba no wo mo ni abrepa wo mo ni nso ate yo hwe se akora ya wonya 7 years so so man say 100 Ghana na sa brand no so se ko ba mi a wo waje sotro kam di be di no waje sotro who this say friend say a week a day akora ya wonya 7 years so so man say 100 cedis sabi o won e ko fa emma na di ne bra no a mo ti see emma emma sa emma ni bi sabi o ya man sabi ye nim nyansa na ke nim nyansa ke ba fa me ma se wanya ko pom boye se enka mema ke ni be di o mo so oba ya obu nsa wo so na ebu kwa e ya bosom yo ene ma me ka se bo se yi a che se ka wo ba mua so ye jeja ye ho ne nta brante ne de wo pa wo mpo akora no awo no ti DNA no ye benya ye nto mpeska enya so mpafo na be ye DNA na ama edi a che no wo mpeska na wo ye kwa DNA na asemi no wake ni enya na se wa ba sanity ye hwi na nim medase eja amen ena de eni o ena fiada na onse fiada ya me kasi ye ntufo na de asem ni na asedi e be hia le fiada bia nya bete yo on de me kan se awade wo ne kwa awa tene me ye friend se awade de be nti be man wo hwe de be nti wo ba no okofa ne be dum ne bi se wo sabre no en wo ba no so hwe de be nti na mo hu se be man no oni ye bibi se ya bebo na afi de wo se twa be man na da pa na oba be man so twa be man na da pa ensem fata ewo awade mu ka damre ka die aduru kura senka munti wo kura mpo ama be ya nuan ma be ya nyonkofo because akora na be dantamo me papa ne me maame ko me akora de nka be mfa me ho me dada blese me so de me papa de aba na maame anu anu medidie me ko wati ase na emum no oba no sabe me di ne ho ya okakra so obetena ha nka ye kama be ma no mponya dwensa kira se oh eye no kure me pamo chewo nanso no eno na de bia me kan se obi a ese nipa so me oh we ye good pa nanso be ma ankasa ye nipa ochi ano de sanete because o hantin bebrebe a ono so baka de anya se ye kan de me ka kire be ma ne se asi yesere no akwala ne de onka bi nhim be na pa modern Ghana ye tie na ka so be ma kwala 100 cedis per week tano na Nigeria no a wode ne tie ne kasa wote na mi bi se wo ba ne se wono ye de bi di na be ye ne de esi en friend ma bi se kansu ya bere an kansu di asembre be kansu di bebere di amana kofa benti na ma ne wo ba de na beduru ano yesere no onya ne hihye die ye
so obi ba wo tene ncha aduane didi a ne ba na wo tene ncha wo me na aduane ni na mfa so dwemra me da ase me nso me da ase na abrampa asemi iku na enwie wasere ena wa ma adoma ba akokora asem we de nke hia adoma bo me da ase wo Yee. Na Serwaa. Hwe ya na meti meme bi ase o. Meme bi wo hono mo a menti wo mo ase. Kwabra pon. Ensem wo keka no. Onye serious wo abrabom. Sa kodai so obeyi nani ama na wan hwe na adwuma na oye ne befiri ne nsa. Ade wo boni dua. O dabi. Me ka no kra kire wo. Okay. Me see my experience ntia o se me mani hunu bi. Se ne esitie. Ogu bana se oye wa so obeyi wani ama na. Uso bibi mu ana age afu. Yo. Ti kwabra po nya patapa na o twe na busumi be. Dabi oba bi da na chi de ne nsa fefa ne tiri ho. Okay kasansensem. No entra. Na wo hunu de onye obeye ebeboa no. Emema bi sebi ebru sebi anyado. Mema bi nsu anyansa. Ukọ dada oba ni di ni wie nyim na. Eho na oba kire se me hwa akoda no. Azume didi. Na afi woni maame ne be kamera. Be kamera se mama me so hwa na me ye wo me maame na hwa me. Asem we ani hwen. Asem be na o sa asem. Asem we ani hwen. Nyansa asem be na o sa asem we. Sebi akoda ni do free otini be bi no mo de mo be ma no mo ma akofa na. Akwaku anaba. Etu onu no de sebi ebru sebi anyado sansem hunu eni nsamfu akran de onka ho. Muma na bia ni nifa ni nkosuku no ma bobra pa mo man na mo ti ho we ti anwene ntoma we zo tetafo ena nkwasi asem sa kwa brampo mra ni ya fa hye nto ni 100 cities na o keka de ensem mu o ye o kan oye se o yiri mu a emra no ye betre mra na na no kwasem tiawa tu mema ne fu se sebi ukofo oba po oba oye adwuma po oba oye adwuma bi o SS1 po oba oye wadada na nyi na wie na ni se SS no wo body fu na nkafu ono ana onye oni university obi say yunuba kuku eya ona na otie na Serwaa menti mema ni biase pedi o ye adwuma meka no kra kirewo ansan ma ba ma ne so pedi o ye adwuma ansan na usu ni betu anamo a matu na duru ba bi na ho kire ba watimi aboa sebi ukofa akoda wo ko SS adwuma be na oye na kanyi sia ne ba ye no enye matai bi sebi ekwase matai bi enye ma bi o mu ye ya ka ho na ete o obi nyinsen wanyim no nya be ma na so hwenyim se wa bra wo wo nyanyo na atua kwabra ba bi a wo bia no ugu mema nyina ni masem pesa se san wadwene eja san toato an na memra menua ma ne emeba o masisu a wo ka hwo mo ntiase kosuku asem nko suadwuma asem isua kwase asa wo ya mo hwie nyeye se be manya to indomie ne fried rice any pizza ma o mudi wi na asa dia kan nyina wakata nani ena wabie mu ena ya mposa ya brumu na paya na afi no mabesi ha ene fiada oba bia na maya na masisu no Mufa kwabra pone eya abeba idie idie mufa nya disua usu kosku ayro hokọ usu adwuma ayro ho na sua na se ene mema ne se oba wo nya adwuma ompe wa wade ba so no betwe mpra de ono betwe find a hobe wo no a betwe amade besiasi ba se obe waro pa de ka wa sew wa bra nya adwuma de nya yi menu aba no wa ye mistakes bebre enti manu mufa sua nyansa se me be me ba be pewa wo se me ko line no me ko dedel hwe point bia be ma de asi na ni so me ko lie on me ko ye ne lie so ti asia na se manu na dentina o ti ma se hwe zembia ko so ye besre ma ya no mumma mani na ho mumma mani na no mani wa ya de o hwe ba bia o ti o to ma ye so no 100 no benya won ti nya ho ba bia wa ke ka won sam no emra ni so mu a ho wa so ba ye se ana nya wanyu se emra so ni o man yi mu emra wo man yi mu abrante bi bonyum bi uti sa anyum no pen anyum ba ya na tabi na toyi ene na mata bi na te won chen no na tabi ni na tabi o bo ayi asem na me kan asemi to na nyom na me kan mo asa na mi timento utimento mami che na do everade my lady mahanachi what see so who boadi ayiru hu na da bedru eya sante hina bubu anu no hona bu ni se emra wa sante mem mema wo ho mema wa sante mem wuti hona tutu ayampia Ghana mra wo ho mo tranka se wakonyem wa wo afa no ho adi this oba sabe wonpe so oba so nsem we so ti kwabra pon ba bia wo bia ye wasade na asundue mra mera se
Abusia ebra na nya ye be yeda mu nyina mo ase se ne nso so mo bebo matri dom baby a me maame ohini ni adazo a Ras Queen o hye bia o baba na me ma wa hen yeda mu nyina mo ase ena fia da de akwa akogu nyame ya adom a adwoada ya maame azo abeje na dwa na afeni wo ho ne akade ehu bia na woni ha ne ye bromie minim se onya ba se pe midimitri beto me kwon ne maditrim de ni nyina yeda mu nyina mo ase nyame ya adom adwoada Sompa Nkomo ye beto aso makra mu nyina This year market. You go from Jinyame no, you different type of Jinyame. Betobi, a pony ya for yatete so. Yes, our uncles come and be what Abyss Plaza. Femi che papa be a dummy comb. Share. Beshebi. Femi bango papa be a dummy sa. Share. Yatete near man to be beer or Abyss shop. Bibia wo abishop betobi cotton betobi kwache eye fofo la fo yatesu bla adeshe market Abyss Plaza. Bye bye. Hello, me dey grow fine. Wonu mu ato, wuntumi nidi, wunnim ni entira. Ebasa na echra se, yariye ewura woni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kutia yariye no. Na enam se, ahoni nu a ewo ni pedua ni mu sa. Na enua na ni pedua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu muto, enu nti na wo behia grow fine herbal tonic. Aye di koko aje, emani pedua no nuani nuro ma wotumi didi. Grow fine herbal tonic. Wo benya bia ton wo pharmacy ni bia ye ton ebibidru. Se wo pene dodo mu atua. Fresa ahomatrofo yi 0244 596 532. Openfo de oma kwada no fo. Nin kwada wonya mfie dumienu numu bi. FDA aje adwadie nkrato yi atum. I remember the days I just couldn't go to the gym because it was that time of the month. Yaa's extra long sanitary pad took the worry away. Easy. The new Yaa's extra long sanitary pad is the joy of every woman. It is extra absorbent and fits perfect. Don't allow anything to hold you back when it's that time. Wow. Yes. Feel confident, stay fresh. Hi. Is it supposed to be that time of the month? Yes. Yes, confidence. Yes. We got yes protection. Yaa's extra long sanitary pad for extra comfort. We got yes protection. Ojo, let's say. Oh, foul. Coco I am team. Anyway, if you Mr. Pins. Oh, this may not go be test be or any capsules. So the mawa. Say Coco I am team. Wifey menstrual pains na eternate. Na me say say wifey yare. Okwa yare sabia. E no me say wanya malaria. Me ko ya no ma me malame. Me ba ya na mbe malame say wifey. Enwura nu kura no what see say bi. Me kura wanya me kwa. O ma me tonic bi. Bra. Me say me hwia jintumu. Hey, honey. Into Obaa na aka ne ho asem sa no. Oh, baby. Obaa baby. Ene juwe ya. Chenenso, opemfo, Obaa tan a oma abofra no fo. Ana abofra oni mfie dumienu 8 mi fa sa adwi bi.